Broni waawu efiti last year ɛna gya oyone ɛtoo kuro yi efiri bosome du no mu ɛɛba maa nneɛma nyinaa boɔ kɔɔ soro. Broni waawu saa tam nkoraa mmaayɛ ntaadeɛ ne yɛtɔ no 35 million. Ɛyɛ bail Ɛnɛ baako. 57 million. Hello. Mpanimfoɔ, hello. Yɛ mo aso mmra ha na yɛni nkɔmmɔ no yie. Bail baako ɛna ɛyɛ 35 million nkwadaa deɛ. Nkwadaa nneɛma 35 million, 30 million bosome du no mu last year. Ɛnɛ nkwadaa nneɛma bail baako 52 million, 57 million. Mmaamuwa set ɛnɛ 57 million. Saa bosome du no mu ne yɛtɔ no 35. Mpanimfoɔ T-shirt te sɛ ɔman ahen ho T-shirt ne yɛtɔ no 14 million, ɛnɛ 30 million. Nkwadaa trouser a yɛhyɛ ne yɛtɔ no 14, 15, ɛnɛ 40 million. Eti ɔman ahen sese yɛntumi nkɔtɔ nneɛma no ɛma me tɔn. Nneɛma no boa yɛ diaa na wɔn ɛhyɛ yɛ bɔ sɛ yɛdi buronya wie a, wɔn bɛte nneɛma no so na yɛ dɔɔla no ɛkɔɔ soro. Ɛbɛfɛ mu nɛ dɔɔla yi wɔn ɛn aba fam, petrol so aba fam, ɛnso nneɛma no deɛ tiaa na ɛteɛ. Na Wɔn nte meba o. nneɛma yi so. Lydia, wɔn wɔn deɛ nti na wɔn se because dollar aba fam, petrol so aba fam a, wɔn sɛ nneɛma na wɔn kɔfa no na ne boa yɛ dena anaa? Ɛno na yɛyɛ ntumi hu agya yɛ sɛ yɛni kamafoɔ, yɛ kamafoɔ no sɛ gya mo deɛ mo bɛ mu a, mobɛtumi ne mpanimfoɔ adi nkɔmmɔ na moahu adekodeɛ nti a ama nneɛma no boɔ no kwaa na ɛkɔ soro. Seesei eburo ni waawu nneɛma yi wotwa bɛ akora ketewa a yɛawo no foforɔ trouser gye sɛ ɔde di 50 cedi. Ɔbaatan dodoɔ sɛn ɛna ɛwɔ saa sika na ɔde bɛtɔ? Enti ne yɛ adwuma no guaa na eguo, enti yɛntumi hu sɛ kwansofoɔ no a ɛkɔfa ne nkraa ne bɛ Kumase no ɛna wɔn ayɛ boɔ no so sɛ efiri hin fi. Nti na gya yɛsu afrɛ wo sɛ gya ɔman hene, monka bi ma yɛn na mommoa yɛn na yɛsɛ kuro yi mu nipa dodoɔ sɛn na ɛwɔ sika a broni waawu bee ɛna ewu nkura 100 million ne akyire wontumi ntɔ bee mmienu, ɔman hene. Hey, ah bail wontumi ntɔ mmienu bee pɛ no. mmienu. Bail mmienu pɛ no gye sɛ 100 million. Ɛbo sɛ baako ebi yɛ 65 million, ebi yɛ 57 million. Beebi koraa last year na metɔ no 59 million. Last year ɛbaa yɛ mɛntumi antɔ 90 million bee baako. Ɛno no na deɛ na ɛwɔ mu saa ne bɔɔden saa no? 90 million bee baako. Lydia. Ɔman he. Me se 90 million bail no, ɛno deɛ bɛɛ nneɛma na ɛwɔ mu saa no? Ɛyɛ nkura ntaale naa, nika, T-shirt, mmaayea sɛdeɛ yɛtwa saa naa. Na kyerɛ sɛ bail no nso so no, wobɛtumi akotwa nso na wabɔ ka o. Ɛno ne asɛm no, ɛno ne asɛm no. Nti first no obi kura 50 million, nti sɛ nka wokɔfa baako 25, 30 million ne otwa ne bi a wɔbɔ kaa na wafa deɛ ɛda hɔ no bi akɔsɔ so. Ɛnɛ wo sɛ wokɔfa atwa na ɛbɔ wo kaa sika no, wonya bio. Ebi sɛ wokɔ obi wɔ koraa sɛ ɔma ɔbosea nyɛ adwuma na obisaa sɛ bee ne boɔ yɛ sɛn na abɔ boɔ no pɛ na n'anim asesa na ne yam nso so ahye no. Wɔnim sɛ bi a woboa ɛna woka sika no saa sɛ yɛ saa ne adwuma no sika no sɛ wɔn de akɔ akɔdu. Nti na mma mmaatan bebree yɛabɛtena fie a yɛntumi nyɛ adwuma. Nti agya ɔman, yɛsrɛ mo a mommoa yɛn na Ate. gya yɛhu sɛ Yɛbɛpa nti a pini wɔn a wɔkɔfa ba no so hɔ ne abusa wɔn deɛ ntira wae. Mepa atwa yi o. Yɛda ase Ɛneɛ pii.